Free Teshe na feyenko asante mantemu a ahyankafo atankesa kese ye de fa won ekọ Ghana afana nyina wo mo edi ho dwuma no echeso mo de mo nyoma nyina gufom wo mo enkọ adwuma ni nyina ene sakatua ehun sema wo saban hwe won hwe ye no ti wo mo ha wahoduro bi aban enso ano no nti no wo mo nya adwuma. Ghana National Petroleum Tanker Drivers Union nefa wa santimantem ya enedei wode etuate ahyehye so ni nyina ne se wochim se National Petroleum Authority wo mo condition of service bia so hwe na wode ma wo mo no empanifo chim se wabo wo mo efiri afrase November mu ha ebesi emprempren empanifo entu ho anamo bia enedei wo ma friends antwofo e de akire se wo firi won etuate no ase panyina wa etitrani e de ma ekoi ni fa wa santimantem ha eye Sampia Edmond Baba no opani tanker driver ini social security ini hwe so na ba ni nya accident ya uwa oko kairu atada kai no ano yiri ne ma na busu anyina no ma pasa yenya ketua free metentente enti nya se ye politics ye besre na kufado sranda roma honti esufre tanker drivers phobia wo mo ekekwe hu bi ene adom kase kasa sei ne ha me pa hwe me meja me gina we na sta yimpia me ka me adwuma gukwa minis bibia social security bia e cover me enti e di imperifo na chi dem imperifo baby no e support wo na last year November no mo hye mu kana sa fedie on be hu adwuma ma ya hwe animu a emma yenso yakatua na ye pese fa bank bi na yenso ye hia bosia bi wo bank ya yenso yatumi ayede age loan bi sa na yenso yatumi ade aye ajapade bi hwe se ukiteja we na yentua wo ka eye enye sabe empanifo omudi omo wa ban mu kura yetua omo ka ho na ye adwuma yesi yentua ne ka enti akatia ne de omo anya ho adwuma de a ye nya adwuma ne ye nya adwuma chena